Akɔ aba mmra Power Extra so sɛnea da w'ani tua sɛ yɛyɛ no no. Nea ɛtrɛnde nko ara na yɛtutu no sɛ ne aba saa na yɛde aba abɛsom. Ɛɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnim Nhyiraba Kwadwo. Yeah, ka Nhyiraba Kwadwo a, he is one of our superstars. Ɛka anigye wɔ kurom ha deɛ a, the guy is really enjoying. Na Nhyiraba ebie eh, night club ɛwɔ yɛ eh, Takoradi area mu hɔ. A na kyale Ɛduru weekends deɛ a, wɔpɛ baabi a anigyeɛ wɔ, wɔpɛ baabi a mmaa ɛsa bu wɔn paa go nowhere apart from Nhyiraba Kwadwo's night club. Na community no a wɔ establish night club no wɔ mu no, ne co-tenant a ɔne wɔn hyɛɛ war ɛde ne kɔɔ court sɛ dede anyway like ɔde dede ɛɛ disturb wɔn paa. Na court hyɛɛ sɛ nka ɔnkɔyɛ sound proof ɛwɔ night club no inside. Sɛnea ɛbɛyɛ a ɔndisturb ne co ɛyi yɛfrɛ no sɛ ne other tenant because yɛwɔ mmara wɔ ɔman mu sɛ ɛni kwan sɛ wo dede disturb obi eh, peace nti no court hyɛɛ no sɛ nka ɔnkɔyɛ saa de no but ɛnam sɛ ohu ne ho sɛ bi a stardom kakra ɛwɔ ne mu ne wei no nti no ɔno nso amfa court asɛm anyɛ asɛm na anɔpa yi wakɔpie court ama court ama no 30 days in jail sɛ ɔnkɔ dɛm 30 days mmra, ɔba a ɔnsan nkɔyɛ sound proof no, anyɛ saa a ɔbɛsan nso akɔda mu bio. Abusua, yɛnkɔ na danseni a ɔwɔ hɔ, ɔkɔɔ court hɔ no, yɛnkɔ nkɔtie n'anom nsɛm no bi. Yo, ade mɛka dɛ nkyɛ Kojo ɔyɛ nnwomtonyi bi a ɔwɔ Ghana ha a mɛka dɛ ofi ɔyɛ Takoradi ha. Ɛɛ Nhyiraba Kojo ɔwɔ Takoradi ha ha na ofi. Na ɔba Takoradi so ha so a, night club bi a wɔfrɛ no NKCT NK no yɛ nhyiraba na K no N N yɛ nhyiraba na K no yɛ ɔno ara ne ne initial ɛna ɔde bɔ night club wɔ ha nti ɛbɔ hɔ a ɛfɔ no NK City nti nhyiraba kɔyɛ de ɛka dɛ ɔyɛ ntumi a kɛse a ɔwɔ Ghana ha nyinaa. Ɛ daadaa ho ma me nkɔmmɔ no bɛyɛ de paa na ɛyɛ na ɛ breki breki. Ɛ ɛdeɛ na ɔyɛ yɛ a court ahyɛ sɛ yɛmfa nhyira ba kodwo nkɔ to ɛ ɛyi aban adaba mpono akyi 30 days na ɛsɛ one month no no. One month no one month one month. Bɔne bɛn na ɔyɛe? Yɛbɛda ase. Ayɛ ma sɛ ɛba ɔyɛ takoradi ha a bea bi a ɔtɔn figyae ɔhɔ ɛna ɔyɛ NKCT a mesa ho asɛm yi night club yi ɛwɔ na amanfo a wɔte hɔ ɛna wɔrehwɛ dɛ ɔyɛ NKCT night club no ɔyɛ ade a ɔyɛ tete bi wɔn aso wɔabɛ adwuma wɔatɔ abɛ wɔabɛ no ɛna edu iburu nso so a nkcc so anaa ne aka nso so ɔrebɔ nnwom ma wɔn tum wɔn nsa na wɔka asɛm na wɔyɛ ndɛ wɔyɛ asɛm na wɔde akɔ ɔyɛ acma ɛkyɛ sɛ kɛmi sɛ kwade metropolitan assembly wɔaka ntwa ɔnɔdo ma ɛɛ resident nkurɔfo anan a wɔte ɔyɛ figyai ɛbi a nkcc ɛwɔ mpasɛm hɔ na wɔpɛgya asɛm yi na wɔde kɔ ɔyɛ sekondi high court na ɛɛ afi ɛɛ ɛsɛki de fi a ɛɛ wasɛntɛnsi de ano yɛ contempt asɛm nankasa mpo no wɔn ba do na maame nkyɛn mu dɛ abere a wɔde asɛm no kɔ kɔɔto no kɔɔto no ɛɛ ɔtena ase na wɔbisabisa nsɛm no mu no asɛm a kɔɔto no ka kyerɛ yɛ nhyerɛ no na ne yɛn dɛ wɔasɛm wɔ akyiri na wɔnkɔ na mmom wɔn make sure dɛ ɛɛ wɔn ɛyɛ ɛɛ ɛyɛ nkct hɔ mɔtò no bi nso temporarily no. Wɔngyae dede no a wɔyɛ no. Wɔn a ɔyɛ grace period bi. Na kɔɔto nkyɛn no wɔahwɛ a grace period no sɛ ɔkɔgye tu kwan ɔsɛ wayɛ ma ɔsɛ ɔyɛ no. Oh, ahoma no emu nna hɔ but ɔbɛba metwɛn na ɔse. Ne nsuo ayiri afa no anaa? Ayi gomu anyinya no side hɔ. Ah, central. Ɛtakoradi nso nsuo tɔ hɔ paa. Paa. Ɛsɛ wɔn nso wɔn bɛn axim. Eh. Wɔn bɛ axim asɛm no koraa akosi sɛn? Ade. Akosi eh Ghana paa. Akɔyɛ ɔkɔgye tuo firi apolisifoɔ sɛ akosi sɛn? Na sɛ ayifoɔ ne yɛkye wɔn o. Saa nkurɔfoɔ ne yɛkye wɔn o. Polisifoɔ asɛm sɛ polisifoɔ ka kyerɛ yɛn sɛ wɔn de wɔn ama ayifoɔ no. Standard Bureau foɔ no. Nti ɛnti yɛbɛte wɔn nka. Wɔn aspect a ɛwɔ mu sɛ wɔn kɔ gyigyi sika ne ade no. Baabi si na yɛnte wɔn nka. Ɛne kusiefoɔ no nyina. Nura mekɔtwaa mu wɔ baabi a kusiefoɔ no. Kusiefoɔ junction no. Ɛkɔhye obi dan no. Ɛn ayi akumawu hɔ no. Ɔyokɔ. Ah, okay. Ɛsɛ nnura ɛhɔ na mefaeɛ. Meduru hɔ na polisifoɔ gyinagyina na mekyea wɔn. Kusie hɔ joint hɔ no. Kusie joint hɔ na saa barrier no so. Nana Fɛn to aso ma yɛn na wo line breki breki. Yo, ɛɛ meda ase. Dɛ mesa na maa no wɔ do na na mereka no. Ɛɛ NKCT abira a ɛyɛ. Residents fo a wɔwɔ ɔyɛ Fijai hɔ wɔnye no kɔ court no, court no tsenaa ase no na ɔhyɛ hɔn dɛ ɔma hɔn grace period dɛ wɔnkɔ na wɔnkɔ nkɛ install ɔyɛ sound proof ɔwɔ ɔyɛ night club hɔ. Ma ɔtɔ do ebien so wɔ make sure dɛ temporary no ɔyɛ dede no a wɔreyɛ no amanfo reka no ɛɛ woewie na Na deɛ Nana Finland deɛ ɛmo ayɛ korakorakorakorakorakora. Fɛn wɔ hɔ. Yɛ no ɛnyɛ adeɛ a wɔayɛ. Ɔno na ɔnam do ma court no ogyina do a ogyina no ɔyɛ ndɛ dɛ a ɔma no 30 days dɛ ɔmfa nkɔ na ɔmfa na court no nso ɔka ɔdɔ sɛ ɔde dɛ sɛ ma ɔka dɛ wɔnyɛ no wɔyɛ deɛ a wɔapɛɛge no si no ɔyɛ ade a sɛ otum na ɔyɛ before a sɛ ɔda soro kɔ abɔso deɛ a ɛyɛ ade a ɔbɔhwɛ na wɔagya no na ale mɛka no wei na contempt asɛm no ankasa mpo de ɛnyɛ ade a wɔahyɛ ase next month kɔ no sɛ 30 days no sɛ court hyɛ dɛ ɔbɔhwɛ na ankasa ankasa noise pollution ankasa ankasa ɛyɛ resident wɔde ba ɔyɛ skinny high no wɔbɔhwɛ na wɔahyɛ ase. Wonderful. Ti sɛ ɔbaa ya na yɛsan afrɛ case no asen akɔdi asɛm no ankasa. Dɛm na ɔte. Meda ase bɛmɛ na Awurade nka ho. Meda ase. Hmm. Eh, me nua Nana Finn ne ɔmanfoɔ no a ɛde asɛm no kɔdan court no lawyer ɛkasae. Tie bi. The court made interlocutory orders, okay, for injunction. Okay. And they were to abate the noise that was emanating from their night operations. Okay. Okay. Uh-huh. And then further, they were ordered to also soundproof the premises pending the final determination of the case. Now, they were made, they were ordered to also submit a report of the measures they have taken to soundproof the premises. They were to deposit that report at the court. We made a search and realized that they have not submitted their report on any measures that they have taken to, you know, they are not making any attempt to soundproof the place. And we also had video evidence recordings of the noise levels coming from the premises that has not been abated. All right. Okay. Now, what happened was that after we got notice that they were not complying. yɛsɔrɔ a yɛse ɔman no mmara nim hmm nim adeɛ ɛyɛ a na ɛgyina nipa na wode di noɔ no so normal ɛyɛ a na ɛgyina nipa no a wode adeɛ no di noɔ no so ɛna ɛbɛmi ehu sɛ mmara wɔ ɔman no mu anaasɛ mmara nim na nsuo mu nso abɛka sɛ mmara nim yɛnam ha yi yɛnim sɛ woyɛ dede tuatua obi aso a etua Ghana mmara not quite nkyɛn biara ɛna part one and two na mo dede saa wa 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 part one and two wa wa na mi wɔ fadi part one de tuatua asom saa wɔ hɔ nom ayɛ se obi lɔnkye na album ne series ne ɛde nna mu na dede nko a adum wunya aso yɛhu obi a yɛ ɔse agyae na part one movie hɔ na ekotwa ma ho yakɔtɔ ɛno part one and two na yɛn ti bi but still part one and two ɛma no ade foforɔ wɔ hɔ ɛkɔ so yɛ sɛ oduru adum a wonya so nfa wakyɛ sɛ mese sɛ mensɛ de sɛ abrepɔ gyan na metumi adi adanseɛ na ha na wonya so ah menya so mm. ambulance fɔ kɔ a wɔn te aso mɔ mm. do wɔn nkɔsa yareɛ baabi a te sɛ ɛhɔ yɛ residential area baabi a meteɛ dɛm sɛ meka ebetumi baabi a meteɛ paa mesɛ sɛ ɔyɛ residential ɛnyɛ commercial place na akɔtena mete mete residential area ɛyɛ first class residential area a ɛni kwan sɛ saa sport bi na ɛnim yɛ opposite no dabi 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 saa sport bi na ɛnim yɛ opposite dabi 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 saa sport bi na ɛnim yɛ opposite no dabi ɛmɛ bɔ nwom etuatua so ɛni ho kwan sɛ ɛni ho kwan sɛ ɛɛ asɔre ba hɔ sɛ asɔre bɛ ba hɔ a ne dede mpia abɔnten sɛ obi yɛ sport a wɔsɛ wɔde wɔn kɔ check environmental foɔ kɔ check sɛ ɔde ɛfrɛ no sɛ acoustic sound proof system emongu inside na night club deɛ night club deɛ ɔbɔ gu abɔnten ayɛ dɛ ɔsɛ ɔbɔ gu abɔnten abɔ ka ɛn nti ɔbɔ gu abɔnten ɔbɔ ka yɛde ayi ayi lord kenya saa tam ano ɔwɔ yi mpa yɛde ne kɔ bɔ ayi show wɔ wɔn akyi na yɛde no akɔbɔ show saa time ɛyɛ wɔn akyi hɔ no ɛyɛ place bi a wogyina abɔnten a wote ɛnwom no nyinaa wohu inside hɔ koraa. Ah na ɛna mo gye sika yɛ dɛ. Ɛna egye sika mese wɔn a egyina. Adeɛ no mu na Lord Kenya nso so wanya kɔduru deɛ yɛde ɔbɛ perform ne nipa mae, ɛna ɔgye microphone sɛ wa onim no, ohwiri kɔ soro na ɔde ne ho ahwɛ fam, ohwiri kɔ soro na ɔde ne ho ahwɛ fam. Afei wɔn a gyina abɔnten hɔ na eti adeɛ no, wɔn dɔɔso sene wɔn a ɛwɔ na ayi adeɛ no inside hɔ no. Yɛwie ne abɔ ka susuroo a yɛka yɛabɔ na yɛhunu ano, nti ɛyɛ quite pathetic. Sound, sɛ wɔrebɔ sound a, yɛbɔ sound no ɛwɔ inside na wɔn a ɛwɔ inside no wɔti, ɛnyɛ wɔn a ɛyɛ outside na wɔsɛ tie sound no. And yɛahyehyɛ biribiara kama. Yɛn ɔman yɛ mmerɛ da o, yɛayɛ biribiara kama. Wopa kɔ town planning, kɔ ayifoɔ no hɔ na kɔ assembly na kɔhwɛ ɛkwan a yɛafa so a yɛahyehyɛ baabi a wɔsi yɛtena nkuro. Yɛnim nyansa paa. Yɛsi aha ɛyɛ residential area, ɛkyerɛ sɛ hɔ wɔsɛ nipa tena hɔ. Asɛ yɛsɛ yɛ central business district, ti sɛ okɔduru hɔ na sɛ woti dede ɛne nnwom koraa ne ade wɔ hɔ a, ɛnyɛ hɔ na woda. Kɔ fie na kɔda nwummerɛ ba wo fie no duru hɔ a, wɔsɛ onya sound mind a ɛni ho kwan sɛ yɛde the commercial activities no yɛde toa ɛwɔ residential area hɔ. But ɛnɛ no, yɛde commercial activities atoa yɛn ɛwɔ residential area hɔ. Asɔrefoɔ, yi nkramofoɔ, ne ayi.